adiatum dia santeman se eye dia santeman se Sompa Asem Mpe Nipa no fa ko ayede ehye no no na se wamfa nsha etimi efri to no na Sompa Asem Mpe Nipa ye cheya so enti asem sa na ye nhye sufa ewo fidie we eso nukure trodo na yede edi adwuma ewo dwuma die we so no so amba pa sima edu ewo Sompa 93.1 ye di atwaguo ewo Sompa TV no so enu tikatire obi no obi so nka nkire wo bi se Sompa Asem Mpe Nipa no wo mo aba na aba no mo aba no so mo aba no film enya asem ketwa kra ene adona kafacha powers eba ya dwuma wo television we so wo kiti kriki wasi akukọ wo hu ya yenwro ne paboa wo fosan wa wasi adaka won kan kontema mini wose abetie suja so hey bobo yiri bobo bibi etum bibi enya asem ketwa yeni denchemruso ya danso mu Sompa Asem Mpe Nipa yaba na yaba so yaba no mema so enya asem ketwa dwumadi obeto omuna samwanka sa ena the nation sanka obate ne kan ewo dwumadi ewe eso na producers awada wuruma wadi bia beto prono so na ye betu no sre ene abasa ayen kwanta bisa Isaac ye nyina kwanta so ntwan mani o nanso hwa ena ye begina kokosa chi fletcher ye boa omu nyina eka jagum enya asem ketwa wo production room ho eno tino yanim ten ena ye ko na ye de akro ne wo bia se ne jesi number ne bonachi singard no so ne shoso nyo bia se eno ti ye ko akoyanim yanim ten ene ye ko na wo ko MC a ho so a abrant ye friend Azuka wo ye Ghana ni ne fa ye Nigeria ni na ni pe nyina wo de to entade America life ena wo bo na on top paransuo eduru so to paransuo abeto bo ase na Kevin so ayata Kevin obo adwuma pa abrante ba ko so de King David tenten pa gramo enya asem ketwa yesu akon woni twafo hina obedi animu King David ewo MC Yaw Obo pa na abrante so ya friend Osika ono so ewo MC Yaw bi omo atawuruma na social media applications no Facebook, YouTube, Twitter ne de kekeka ho no na hu Sompa Asem Mpe Nipa yewo eso nto mo bo adwuma enya asem ketwa kora eno ti no ene no ketekenu eba ba betu kutu chakanko an ye koyanim na futu sem no ye bepoa no sensem chechiriche mienu emua ene gu apono ene apaso wo efiduamu ha futu mpa katachie srebia bonchena na atwetwe kodi awu atwa miansa na yakosa na asa ya Aboagye fosuo ninti fosuo asuketu am yi pebre me na mete adwam na me de Sompa Asem Mpe Nipa ekobose asa so kansampia wose kampian yanimte na yehwe brena so yatu eno ti no kachiro obi no obi kachiro obi se Sompa Asem Mpe Nipa no ya ye krado ya ye jiredi ye besen ede akọ na wamanfo ni bibedi adanse se enrada ye ko adwetia ankase mami kronomi o mse mi hunu bo meka amu huntina me di adwetia na hye ho me di ankase hye ho no na kroni ase afra ne mami ede na asi wo ho enrada ye ka ho asem ewa afidie so ede na di kuro wo ho wayo ye ka ho asem ewa afidie so na enadie na eba besi na die na amanfo epe edi etie ene eye part 2 asem wa esi ho no si yakosie funu o hina bo pa me akotie akotu funu no asie ni baabi foforo ene so akwa ya asem kese pa ababeto asante memba eye nana kofi jesi ababiu wono ene edikuro ewo mami eno ewo adwetia na sankase afamu ho enya asem ketu akra omna asam obibia bokọ de Oforisuo no akesi ni bibia nya bokọ sha asante no ma echi akakra na yesi ye tren anokwasem na ye de ni sikwam ha na ewanye obi enimgu ahye internet ya anokwasem na emom de bia no amane ne amamra ye nyina ye sua ese di atwagu nti se no ma bi koso sa te se no ya
minim de se bia producers ene odi kura be kasa de a na so on kan we de a ene ne de nra ye to aso no ene saa ne be ne nra no emre ne nti yaw ma me fan so ha na ye ko de ma me nchia me nwa Vera Vera sheto nkora ya bi school de ukọ ba bia Vera sheto oh anu ya na anu ya wom ena de onye no baako de ya na ntwinam hihye mu ne saa no ma no owo abura so na maybe my papa bi se maka cho beba ukọ supermarket ba bia ene central market o de ukọ ne atwon Vera sheto a to bibia bi wom kama pa nti yaw yenko e wo be de ene ntel dokun ene gari kra shoku gari kama pa Vera sheto nye ize kra nti yaw yenko anim na animu aso no okay the nation sank bibia bokode obade aya de amaye hu han foforo no asa de nkwa ache biema e kase nhane ani die enkanedi yaw ifiri wa na fe ya de urade ase e de amaye si ya college nyina brabo da ne da nyina yebiye huma ne tuma awade ma wona hoode ntomo musika mo de to credit na omutimi badwumadi ne so bi nyame nhire omo sa akwan ne so wona wo fi a ehwe ye nyina yesere awade nhira de mo go so ma hema so bi wo bi antia sonko ne nhira enya ne chefa na afi salifu 11 go so nyame nhira omo killers du omo huni ba ko ne omo nyame nhira omo nyina no nyom kase ya tena se ne dia futisem no ya behese odi be gu akwam na fe ya pushi ne yatimi akun ade akoye no enti kona ya mera bi okay na mera no ni afa nanso so no se yanse bibi ankyerɛw anhyɛ nkuran afutusem kwaso a na Sompa se Mpe Nipa na kwa bi so na ye ne wo ani ne ye ana ya madwuma odofo ne nkuran sɛ ne afutusem amede emma wo say ya babon paye asre krupo twedi ampon basa yi adom say wo haw ani amane bia penisie bia beba ya brabom bia no obema ya hoode ya de begina no na wama ya kukoduro kese pa no wo haw bi ba ye betumi ade agina no na wama ye gidie ma papa no a ye de beko akoya nim abobra e wa asase so eno ti ye besre grupo twadi ampon se aginasie bia ye besie no onfa na hoodi mrem se na hoodi bamu a nkunibdie ebetumi akọ amayafa eno ti wodofo abrabo bia wo bono wo besre awurade se obema wo ho ahoden na gidie mapa wo de beta akiri se saa yoba mu a obeyi wa firi futrum na wo de wasi mapom maso eye me modofo pa Osei Yaw Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo the nation anchor ya ebeda ase ta empire ya da so ya yebo an setudi ambo hu ya mobona wa ho ya bonkum ne nifa sebe ya musuo kranka e ma yeso na mukra me mompa ye se bi mra na makobompa ye mbozo mama hodi am di betwa ya wa mane ebe nipa so a nipa won twetwe de wa asetre o pe bra be hunu watamfo pa e bra amane be ba wo so na mempese me ne metamfo nya hwe ye ndi am setudi ambo kra so mama ne mama bobo a efrise e bia na ne abetine waso na mo ahode am wantima ankogina ye setudi ambo na yasre na bode ne na honhoma odi wi ase ahye won sase omo chicha amane ne bi abobo ano aye omo ntwam omo de man bia na ye de no ame akodi awu bia na ye de na ame akoto amane bia na ebibenya ahohyeso ebibenya ahode na ye mu bi de ye ntumi anya nti ye besere na ne die kwan so na boy onimi akoma ene onim ne yetumi ye koduru nti ye besere no opai hira na onya bi ntu ya abobo ano na no me ne musuo ni amane ne de ya o mfantwam na ye ntimi okay amna samo ya de o mina ne se brabo de untimi mo enyi Nyankopon to nchen na de o mina ne se nipa bia na de bia wo ye bia fagidi etachire abrabo na ye bo na ye koba no Nyankopon ne hwe so o de ko de upe wo mpe wo sa ne beto no e ya de bia de ameka nyina ne se enei utimi hia yi nwan bi o Nyankopon ne ho
na me say wo de ai ka so na de call baby ade bia wo ye bia no sebe na ya wo na wonim short ya no an say wonyina na hu say sebe gidie na hu say o ma me no papa ni nti abrabo bia wo bo bia no e wiase no fagidie tachire aduane kura no a wo di kwan fagidie antachire na di nyafu anya problem me de bia me mpa bo ne say me sori a me hu nyankopon da but dem beto yesi obi di nyame na mo wo bo na de gidie tachire ekoyema ya kwedu me bia sebe utimi ya de bi pa na wakotwa ntro bi pa na enso wo tsaka bompa nyame de okoba so ti ase eti nipa bia wo wiase bia de bia wo bia me de na mafutu ano na me de nam ho kose wo de fagide entie di wo bi ya wo du me bi wo a wo wi obetie nsem bi afiri nipa na ade wo beye no emfata ba nipa na wo yesa na na me ne kwaku di nkomo bi na ya fidie so nti me so di nipa no achi a se be mpredu asa wo be ka dem asa nipa na di na achi no eti ade bia wo ye bia se ye wo yere se ye wo ma se ye fie wadi fini ofi bem fagide enante wo wiase na wo yesa ya wo eneta am nti no ye fa nso na ye nkoye eno te de wo hwo bia no ena ye nkura nhyesem a ye de ema wo se wo besre wo soro ahoden na wama wahoden mapa na de twatuo nyina no wo de gidie atachire se gidie no tachire na gidie no wie peya kia ne ke de wo hwehwe no e wo se krupo twediampon ejam edema wo eno ti odofo wagina sie bia no ya na wo sere wo soro ahoden mibusa wo na anwumire ya na wo hwe se wo gidie a wo de betachire no emu oduru pa e betumi aboa wakoniansa nyina so fi se gidie tachire a be wo gidie mapase de wo hwehwe bia no e wo se wonsa etumi eka kama ye kwakwa yanim ten ene no adagye eni afa kra sanse eno ano emre no dodo no a ena etia ye wo kasafidie we so ye ko mami eno ane ne no asem a edafia ano odene papa ye ko mami agretia mami eho ena makwakwa koduri mi otantantu ba fo na mebo mentaba mu ena de me namfom ko a adwireti ade haye eno ntimi mfa soro ene fom ena mefa a ye de ekoyanim ye twen adwireti afo no odofo ye ko 21st clinic omuni sciatica expert no 21st clinic se menka nkyere wo se ade no ye frɛ no sciatica na yentim yade o na eso osisi afa osire mu na akokom na akosi wu na ase sciatica no duru ba bi akoto abuoyi osode abuoyi sciatica no a onofo osia bibiduro so o de betu sciatica yade no ase yade bibire bia da free twinwa no ekosi wu na ase no odofo abibiduro so na sciatica o de betu ase no de ama o emfidie de obi pa laboratory ne scan ne massage no eyi adwuma wo sciatica 15 branches and wo Ghana mem ha wodi tu yade ase na no ye ko Europe 21st clinic osa yade pa ebetimi twam ko South Africa sciatica ne yade ahodo ene di fidie ko gina o manfo so etu yade na sede ma wo Kumasi ahwa overseas adabraka ya ne Sompa TV Sompa FM no ene wa abrosa kro mu brei na etu yade ase ma he massage no yade o yade obra na me massage bebo apa na se me ko ho no mitimi da papa matam kra abroso obuase cancer quarters call junction en kran sunwane kranza tachima 21st clinic osinye minie 0540311311 0540311311 or for 3 heba center du papa ode abadwaso 3 eco capsules cocoa master 2 cocoa ase or for cocoa ya rebone power na kwasi broni friend natural pass ye yekotu cocoa na swate duru ba bia gya na emoja firi mu ba cocoa oyemutim eyekuku udwade onam honam ye ohene eyekuku duru ba bia osori anopa no ato mo maso choko na mahu ade nkwa akire orofo 3 eku capsules ye fa kotu ase beboa opa na ye ka kire over the counter for no se he ye bie ye nkwa bembra ne befa bi koton na temfa so 3 eku capsules no firi se omanfo anije ho pa Ghana fo akasa gia tum ye ko kolina heba dani heba misty heba apidank
the benya biato 0546 107 107 0546 107 107 krede yakwa koyanim aheni yakọ yekọ mami adweretia ankase mami adweretia mami di asem na asi ho no ada na ahemfo bi afrefre me no anya asem ketua na asante amamre de amamre eye marketua bi amfiri nto na ayira debi ye ne kanea besi so ye beto fom bia ye behu abusuafo me mamo akọ ababiem mo hote sei ya me na dom ye ho ye na ho so e me gina me na asotwe eno ada mo ba ha na ansa na ye beto aso no moko ye enne de na asi akire ensem kan ye bi akọ ade asomdwe nsem aba ana ase gina de gina ma mi entie o na wadaroma ejina de ejina na ene de esi ye no e kire se onti se odobo bi nu abe hwan ne nte ye nana nti se odobo bi nu nana de he odi kuro nana kofi jesi ababio onti hwe jojina no jina jojina no jina esan se ene oba kuro no mu ebe to ne nsa fre nzongofuo ni nyina ene omukọ ahimfie ho na omukodru ye ne na chese obokọ adu se ensem na ye beka no wa ha no ene ne ye ka nyina enye saa na etie na obusa nzongo hine no so se emu no o kase wo mu nkotu ema nzongo hine no so yi na no kase wo boa ane kosi ho enya asem keto na me kenti ni nua ma bi mo omudi wo machi de etina na kofi jesi ababi o se nyu na kase wo mu nkotu nti ene onua ma no so twa ya dapa se konkomafo ye wo mo kura nya asase ne ye ya betena se ye pa asase ye de na besi ha abe cancer asesem ene ade nti ba bi e pese ye be fre ni bia FM station ha de obi afre na o mada ena ye nkasa ye mu wa ha no ye kan se mo ka se ofre mo se mo mra na bribe sem bi ono nya bribe because ono nya ono na wo so oba mo anim mo na wo se mo ba nanim odikuro ai mo na wo se mo ba nanim ti mo ama nanim dia ono o mo bi anim ba bia mo de no be ko bia mo fa ne nko enkosi hwe wako tufunu na wanya yode nkosi hwe die si ne no ba chan eti obi afa metu yanim se o ebi ade asie no abusuafo ntwa yie enti bi a yenka bibi dabi o se ba bi epese ekobi enko ye frɛ no obebe empempi no se mukọ akosie emu na modehie bi awu a ekwan be na mofa so a mukonya asase di sie no wadaroma no kre ye no esi ye no me papa ma ye de snap ekosi nzongo hine no so enye woyi o na de ye kuro mama mre ana de empempi no se ya na modehie ta firim wote ma se ekwan bi so unua be ma no firi mu no ye fa no nye ehweso de case study yeah ekwan be na mofa so a moko ekonya asase di sie no fi se petemu asase na hokwa me dase me nua be ma no efiri mu no the same process ye ko si nzongo hene no so ena na naka se onkope baby maye enti wono ane kotwa dabre ema ye kra ye nua be ma no enti we no so si ye no the same process na ye fast etimu kopia amu wa himfie ho no ena na kofi jesi ababi o se nyu on ne ka kire nzongo hene so mu kotu amu no ai ena nzongo hene yi na no sei wono so se wono a enti nzongo hene so dom so ma ne ti ase se wa nhye na papa ne ntimi nkoye sa na nzongo hene no o ye security man enti no na ayese ontimi maha enne ne wo se oba enti o de number ama me se mi beduru a muhia se mutie nanom asema okay press a number no obetumi ne mo akasa okay enu a okasa mu no ansana na kofi jesi ababi o okutu amu no
Ubo hini bi din so one say onko hwe ne say awifunu no kwa mu asesai. Wo freye no. Ono de o kan ye ne say baafo say di no no boye. Na me baafo nde wadawro ma menimu no. Oye brempon. Okay. Obo so, ono obo no so. Okay. Wose baafo ese yakosi efunu bi wo kwa mu ti won hwe ne yenyin firi ho. Eti ho na me ka se mbusa ne se na wadawro ma wakohwe. Eno se na baafo na hunu ade na wose e wo kwa mu no. Se nkyere se baafo odi ntro na akere no ti de o ka akere ye ne se yenkoyi mfiri ho. Nti mpacha odi obo ye no. Eti se aduaduam na senya baafo ene kan ye. Na chese wose twanto ato baafo so. Osi nsi aga ho. Ai. Sa no kan ne. Bacha. To no nimyansa che sante hene wo ho. Amanfo de asante ama me di agro. Di kuro no si nsi aga. Ye de beko hene obo no so no ho. So asa twanto ato no so. Say you ono asoso de ane de na ka ho ne de comment afie. Sie funu a ni ye se kotu a amamre ni amane bɛn ene ye ansa ne yatu. Tino frɛ zungu fori nyina wa hemfie ho. Na zungu hene se de o kana na oboa. Ene kura ene niwu fere. Producer yemfa mfonyini no tototo so. Baabi a yomkotu amu no. Na ehwe na yenye zungu hene no number no. Na yeni zungu hene eni komo ene pana members bebam because eno anomanya kwa nkasa. No wakoto lesa bebam. Yemusa se committee fo wa ha. Panidia na ekoso mukuru mu. Apa ile gase anumre mechia one watiefo ne wahwefo nyina. One hwan Pepacho ye freme na na kwa ye bo asiamwa. odi akonya ho. Dodo na pepacho da bi ne metu panyini. Na yes title do that. Odi akonya enti. Ba ko dodo na freme ade. Sana boys ne ma me fo nyina. Ni ade. Eni ade. Odi asoso amana ye de. Na de won se ekroma foto aba eyi se ye mebo ekuru no eni kurura emebo kuru no achidon tie nyina ye boa ekurura makuru ne nkanko ne yidi akoso nti ya committee ne ya na yesa ewo assembly ne council eye adwuma assembly man ho de betie committee fo no ya na ne council ye adwuma nti ansa obepe emu kura bre okuru mo no e was a council you issue receipt at the mouth na receipt no ase be issue no ye kire wose se obeto am nanimu a 1005 on to am nanimu de 150 cedis which is 1.5 and a yeji. Nti abusuan ede betu ye nim se omode hye awu a omokope ne korabre. Nti yeso so ye kire mu kire omo se mutu am no mu de amafa asase no. Nti ne de 1005 no so omuntum. Nam se omo ye nkremufo kakre nti no omuntum. Ana yeso ye ditum nti ye wisu receipt ne de amom. Awi akoheba bia omusie no so awi. Ame hu se nkremufo asase so no omokwa akosie no. Enye memifo kristofo anase asantefo asie nkremofo asie ena omukosie omunua a ono so oye nordina ewo ho ntini de sie ni problem bia efa ho na yekwohwe no eho nya kwam nti omasiefo na wie Eti mo your friend say committee for no se mu gina mu assembly no sanete eti mo twa receipt na wie ade ama abusu na mo kohwe baabi a o ye kire wo no so no na ho nye kwam eho nya kwam yenti o nti omapa mu no kura bra wie nti enimframa mu na enam se kuro no so no maamefo de papafo ni nyina no dodo na no ebedi committee na dodo na ka se wunti na ye beto aba no ti asem bia wo se de ba wo na ase na oboa ye ni nkwan de befa so na asem se na asi omakotu konkoma funu no asasi nti se honorable mo ye na dai na mso mate me bo me so me panyina amane o na ye assembly man ankasa amane we da me wala assembly man na mo frɛ me se me mra kodu na tu manim se what say zongo hene ne mami hene o matu konkoma funu na
say any honorable we there ka me be ba bet what the about there no say me tie was in the sun echo or ba kru no san kru mafo assemblyman na bo wo man e bo me mama ne your friend will say honorable kwame agi okay say any honorable mate eh fiada etwa mu yi no bo mama ne so mo tunu ya wada na say si and am say da bi and e ba sa de na be hard ne nzongo hine no me consult no abusa na say na asem say na akoba oso so una wo hwe nordness for ne so ade ntia nordness funu makotu no mo say si ntia na do na me frɛ nzongo hine no fon so and wo jeme so na mzia baba say am say na kromafo ne kato so say wo ne ana kofi jesia bebi o motu emu we asasi na asante amamlem no de wo de kemefa na say nordna ka wonimu nanso no watunu de still say mebusa anwa sen kakra no so nye one pe na eye krowura eye na kofi jesia bebi o aba no ofri adwada ofra ne fon so say wo ba kronim na mu no na ya aboate edom na sene otumfo edom na sene afre ne say emu no wokwan mu ti say wo manyi emu na mfiri wo na che say dominance no mami hene no dikuro no on the bonus so e wo dominance no okay nti no wa friend say na busuafo okwa afomu say emu no wokwan nti say wo manyi emu na mfiri wo no mu a ye beji na kunya ono so ntram beji na kunya nti wo munyi ti nam so ama adwera no antentam e man de ko board konkoma abusua na mane e nzongo ene no kobo konkoma abusua na mane se na krowura eka nti krowura so obeba ampa ebenada no pa obeduru frɛ konkoma abusua ene omo kohia wo na hemfio e hye omo se furu no omo agoyi a ebe ha na adwe because bafo ya aboate na dom na se esese wo man koyi obeji na kunya afiri nsem ozo ntrama efu no ba ku ntenye na kunya afiri nsem ti zongo hene na afi no obre ade chi wukuada na enkra na saba nti afi de na kofi jesia bebi o na abegina honom eyi ablante bi yose ata me hye se ochina penipa wanka asema me ho metu emu ni mfiri na mo de munya nipa na otu emu ni mfiri honom na me bo ho ka me ma zongo ni bia ensie funu no ewo asase no so bi na on be sie ne we nti wo ka asa no na ma zongo hene no ho apopo esa kobo konkoma abusuafo no so se asem se na krowura so ese kan na mu furu ba ko nti be ma ye nipa dodo nyina funu akadem ana enti mu ngotu furu no omo se yate na emom abusuafo no bi firi sire bi firi krache ba omo meduru ya yenti bi nsa omo honko yi bibia wo emu no am de sana eko no se sana krowura no mekai nti ampaya wada anopa na ablante ne fe na ta no e de dom no firi ankase abampa omo ba ya no mo se na na se yenkotu furu no enkosie tie de na na aka no yikotu akosie na na se obo ho ka oma mu nzongofo ensie funu bia wo ha ti ho na zongo ne busa na se krate na mbadi sei because say dey akoba na so otue wi a oma yesoso yensie funu ho e wo Ghana ha enti ba asara na ma zongo ne ho hyehye no se efuru zo mkwakosie no ma so kakra ba so kire se omo kire se madewawu no oye nordna but onfre nyame enti woye carefree na nam se zongo ene nso atere se ono de woye ohene en na ide asase na ma nordna fo enti se woye carefree kura na nordna o de ne kwa asante la omo ne ba bi nsi no enti wo se omo de furu ne ko ho abi because yesie nipa bi a omo ye carefree fo ni bi dada enya afi ne bi sie bi e wo sasas no so carefree no ne say a che se wo fure nyame a ai onye muslimi ni a wo ye carefree ni ye ma metoye mu e ma metoye mu ayo na nam se asase nso no omo twa ma nordna fo enti wo ye muslimi ni carefree no carefree wo ye nordna wo sie wo ho toro so ye nzongo hene de nordna ni bi aba wo so wo je no enti na ama muslimfo ni bi na adwa se monko wonye emu no ho wanya emu no so ni ba bi odom beko nti wo je emu no enti asem ne ba asa na akoshe no se ngofo mi kwaji emu ikura yesi ma menye ena makwa kwaji akwakope mapa ikura ma oba ikura ble ho na se misa kodi akire se mankoboka no na odikuro so oboka na wo ma obia yensie no ye kremoni bia ho de dia ande se asem abeto me so ene sa de ka no metua ama minzongofo eho etiri adwo mo ampa obusa eka no omukobo no free 5000 e 50 million amunom kotu ye no ai to wasrent so ama ne be 3000 te 3000 no e na omukora no beje 1000 koi omuba no omse omakwa kobre na na akora tese enzai antale omuhye no enso ndinse no omo 2002 enka ho
ɛna ɔsɛ no wonya na ɔno kora ɛbosia because we no no na de hyɛ ne ho na emom sɛ kɔnkɔmamba ne ba no mbetua sika na ma ne dia a ɛne ɔbɛte ase nti ɔmo 2001 ka ma ne 3001 ɛno ne ɛde a mlantie no ata a ɔwɔ anka sɛ ɔde ne nkrɔfo betu furu no enti de ɔkɔtu furu no ankasa no elida no ɔno ne ata no ɔne ata ɔwɔ anka ase de adwuma no ɔyɛ otutu funu ɛnyɛ furu tutuo na we de ɛbi a sika ba mu nti de bi okotu de adwuma no ɔyɛ on the blog no wotwa blog ɛn wagya de tutu funu na de ne de ɛbɛ ba saa wo so ɔwɔ anka ase nana no ɔfla anka ase efiri mami enti nipa sɛ no mkotu funu no mitiam de nipa 9 ɛna ata no fa ne ka ne homo mo yɛ 9 kwaku 3000 pe na manfo de kɔtɔ no mi o 3001 me madika hyɛ nkom sɛ saa nkrofo we afi obehu ade ani enya mo de pa mfansan da ho enti menin zo ngoyene kasa na do be 9 no nam ka den sɛ mlem no ye ne ye committee ye wokuro nim ye ne ma abusua no receipt ana anse ye betu funu no nti na me ka je chief de mlem no de aban asa na me ne woka because ye me gina ho ma aban na me sɛ gina ho ma kuru no aban wa sɛ mo no asɛ bibi bɔ ne afuru no sɛ we si media we si media ye committee ne bɛba ne afla police fo ne afla abusua ne mienu a we si ne dia we si ne dia no ne akotu ahwe ye kotu hwe na ye ba ko dia enti asia ye adwuma enti ho no chief mo anti ma afla na me sa ne dia me no mama police ba che wo chief aye zongo hin no me na me fela na adwe no na me ne kan sa se mama police ba che wo chena eye me da no pa ne ye be che wa nipa kro no ma kotu furu no wo ba da wo adi am ye wo because say no wo na ase na se me de mi ni ho mi ntimi nya chi na ataso so no beba ntimi ka sa no wantimi anna ti anopa no nsia na bofo o mi fie se zongo hene si wo hia me ntimi mra ampa oyo hene nti na wo se me kɔ na ye de ani de ma de se fata no ja me kɔ na ase no bo ne nsɛm nyina se enya ne pɛ nana kofi jasia bebi o ɛhyɛ no wo hyɛ no sɛ efunu no wɔno de ne sika tua kam yetu amu na wo ma yensie zongo no ni bia nti ne man de ne sika kohyem nye saa de a enka wono kura nko onye ne ono kura no enye ba ko pɛ enye mienu eye miensa so ne nyina so ofle konkoma abusua no ede tu omani mo mo kura ne nyina kogina na nanim bana na hwɛ abusua nanim ama na atimi ahye no ama na tu ene ma na tu ya ho ka nti saa na wo nti ona bo we de mesre wo police fo de waka de nanso no mesre opa ana me se ne mate ene ma gina na me mfe nana emom ewo wanim na me nana eni ho nkomo na asante amamle no na me se yesu efli empanimfie nti no yeni mamamle kakra yeni nana mo nanti ti ni mamamle nti me fe nana achichi ni mum kakra che nana be ka no ne hu no kwan de be fa so ti me fe nana emple no wanfa na me se ne me ko because ka me pese me kasa na nka wuti de na me nana eka na so hu nti wanfa na me ko na me tra fie kakra ya duru me fie na fle me le kwa me ma wanfa me na me se na mpa na me wosoro na fo no so wase na me so na no kre na de wo nie asante amamle mu no yentimi ntufunu ensansie debi na no kra no se ye bo ewie na ye tumu bibi ewie a kro mo ya ye bisa continue bo amna but ye ko mu na kro no ohene ni munti no monye ma ahene mu yadu kro nti muntimi nye continue o kro no ma ne yi enti omo ye se omo ye continue fo mo bo amna omo tumu kwa kosie no omo ampre no ya mo man kan wum jase hini wu ya na mo kosie jase ne wasam nanim tinana adantina wo ohene popular onu masanti amamle na wa mo yatufuru asa kosie minti bida ya nya amamre bia enwan be na mutwitwa ye ne nsa be na mugue na ho ne wa na mo fle omo disade na ne de na me kasa me ne wo ya adwena enye yi utumi ka kire no mitimi ka kire no na ese to so mi ebuso no yeso ne abanhie na mo yokuru mo tinam pesa nka wo de boy so se mo na mo receipt e wokuru ni ma ko ba se na mo nkɔhwɛ na ho no so no nka ya afle police fo akan ho because ye committee fo a ye team fam ran shep se ye committee fo nti ye kɔhwɛ mo bi atufu no se ye fle aban panimfo e ma ye no mo kɔ nante ho ne ye kɔhwɛ se e wo kwan ma na ni kwam na wona na kwam ni se bia wo kɔhwɛ se e wo ho ana se ni wo obi na se ana wa hye obo wo se dominance hene se ti dominance hene na wo ka no aye obi na wo se obi na se o ka che dominance he e ma dominance hene so e hye wo e se kotufu no ti dominance hene no o ma adweti a o ma mami ho ana wo na so so o ma o kɔ mami wo no o nkɔ amusie o nkɔ hwɛ
send out to almost no. A cover mouse or bank and ye mudia. Me pesa ofle abusiano. Now who you sure send another one correct? Minister na kohe. So kohe also there and they be your time or time abusiano. Because kohe there na your time or time abusiano. One kohe there and then they say Etinana one kwan correct. Nana mini say na kohe. One for contractors and kosusu kwan say e wo kwam Mini say na kohe. Nti be time wo ho. Me gidisa. Nana kwan kohe emu no. Enti wana mtese nana me de mama ni abli nyina ne say kuro no ye ka ho na ye kuro no so enko ye honko na wo so uni wa ye ho na wo so ye da so ho aye so ni yie no fle abusua no ne fle kuro no empanimfo no nyina mla na ye mfa yie ntu yi na komusu oba no na ye ngunsa ne ntwa ho nwan to na ne bufu mi say kwa me na wo tire nyansa na na no kre me tire nyansa na asante no enam say ye wa ahemfie ntino yeni mamamle ene yeso yetena fie na da bia de ara me ka kire mpanimfo no se ne no nipa na bebledi omudi ade no omumfa omo a omutena fie sua amamle ne amane nti ya na nse beblebe bi wo no mas ebebe basa because one for obi a otena abrewan chen tena kokora chen sua amamle ne amane a ensema ka yesi bitisi nkuro so da ene ne ahemfo nya akoya abogafo boga o abrochire o ne wiska ne da bidi ade nti ne beblebe wo no mo a sa de besi tinana no wante mase de na me kana se enti ekoya se wona me eyaye abufuo e ma ne kate no o kate ni wie no mante ase enti mete wona nimla na me frɛ na me se kuro no eye mienu eye mami e na awietia obi ase odukuro obi ase nana ya boaten dom na se ne ase enti no ona obobo no so na omatimadi omodwuma but omo ya de bia ho no mo a na me se ohene poplo no omuntimi obi antimi kuro ni muntino omo ya no maka na ya bo aten se okawi a obi asuro se ohene nim de untimi nko odukuro kuro na okasa wonka bi na ohene na mu untimi nko didam bia no mo de na ya bo aten din e na ye bibia okuro nim Hunu amanfo asase kuro na ye bedua gu a se me amado me ka shu ni ye dua gu me ko kai ka tele me se ye ketia na obi kokofu ene edwi na ye ketia o pa ye ko na dom na se o mentimi ankonti ye dua gu 2 acres mentimi anya wo hoye de akodom na se wo hoye do dukuro na eye Osei na akọ ohene kese no mentimi anko ana enem bedi committee de obi ari se bedi committee se aba nipa nti ba ye nyina nkasa ye betim de asie nti no atwam ana de to ba nsa se bebrebe ho no ma obi ba nchi a ye dwi okoya committee asase wo di omu di ani omu di ase ampa so sa na aja ba afo so ka nti ye se yitwa so na se dominance hene no dominance so kan se me nya sure se dominance hene odi ni tumi be hunu amanfo sa ko ye brempon me nya sure ani ya dominance na mu no me kro wa ka bia si manim pe sa asase na edidi ani ni di ase nti ma so kram chere mu se yeso so ye otumfo ayetefo nti ni yie mu no ye mpanimfo na entie ni ma bia ase because ye fie ana otumfo tete wono mana na chere mu se tete wono ye fie ana na afnasi so e wo kurom wo kire se usi won se ohene popular fie ni na obe wale a ana na ma me akwadonko wosenye no na tem bia ma timi kasa se ni kunu ne asantema awura no because ye fie ana na otumfo wale na efe ne bomo ana na owukora dada mfie be se 2000 years asem na ye ka no enti ye kura no ke popular abusuafo a ke ye so be so e ba ye se ni di ase anam se ba afo ne ohene enti yeso so yentimi ansa no hanko yewura ho hanko to nanim enti abusua no ye femfram nsase no ba afo fa na nsase kwa de saham ne se omuza ka som tete so mama ekuro ne bi ema ne ba committee fo ho na committee fo ye de bokuro no ban nsase bia no he be de tiri okuro mu a ye committee fo ya ma ebi se monye mfanto bob de okodo ankafu crash bo asase no ban kra ya ma no na committee fo eka so de ka bob de eka bob ntinko na so nke timi nya bi yese omo pressure yese toilet eni kuro no yese aban so mo toilet ma kuro no enti ka committee ni ya mo toilet yeso so ekuro no mafo ye flam communal labor kuro na mo so hene to asase o ton ne a ho nyina pe enti mo communal labor yeso committee fu eni sky da efutu ma yeso so ye de koye toilet ya ma kuro no o hene so ton asase a wo so o ma committee bi ukọ omo asobia fo se committee fu yese mo nsase wo enso asase ye twa bi ma committee ma ye fa bi mo ye fa no to ho no de ya ban asem esan se wo yensia na mu wo assembly wo mami ho no asem no ba ye wo aposifo amane ye wo te ye no
say we odikro ho abo pamia kutu obi funu abra busuafo no mu nyina ho me pa chan yabo apolisifo amane se na abusua no so eka because na day one na yanyi ni se abusua ni ko bia na omu nko bi tini ya pese yenya abusua na mpa na maame nurse eba de betu anim se na asie na wafre Sompa fo kra na omu ba ana me se na me so de me wona bo ye assembly man okogidi entine no menyi ni se obenya ho bet enya hwe maame mfre ne phone so na hwe me fre so kan no kra se kwa me na de onim se ye somda ye gidiefo de ye ntime ma bet bibia ni a se de me awesa hye wado no usi anamu enti de obeka no gina oma ekuro no ugina oma ye committee ni assembly man enti no kwa me menim se bibibɔ ne bia ni obeka fa ohene bi ho anase kurumafo no de asi na obeka ti kwa me kwanya da ho ka asem bi e wo kire Sompafo no mbae no nti ampa so mbae no me de na poso na podo ni na se me de ama obi ni atu kwan mo mo se kwan ne de enye ekwan a eye ba bi se efunu yesie ni kwan da bi bara na kire me se airport fo ba ye kwan a omu bedwi to ka de na se ngo ntwa so airport ye kwan a because me water chima ye holy family for ye kwan ya announcement se e wa ofunu kwan mu bia be yifiri wo kama fa ko na chi kama na anu ya akra man pontini akra ye announcement ni bi amefunu okwan na manfo be yiko akire se ye be ye kwan enti na pa mane ngo ho abusua no se omunkotu de mu de me nti bi da se ye sie ase atu sie betu asie de a na ya ban asem se asem aba ho na ban tu na se wo hene pa de se wo ka aso no de nya no kure na bo afu se ase minim nyansa me ye IOP na wonim nyansa ka betime committee ni so wonim nyansa ka manfo se komunto aba ma ene no kure de etie sei no mo assembly na we ne hefa ya assembly no ye kode mo kode kode ho ne ye wo na area council no so ankase ne mpanifu a wo assembly what say yakotu funu ebetumi de hawo yade abakuru ni so wo mate ene honorable ye se man de mu committee na ode beto assembly e ya dwuada yi asem me nhye da nwie ne ntentem sa because how kesi betumi aba tokuru ni yade kronkro betumi aba Nipa betumi ahwere wo nkwa ene kure oba ne ekosie ni sunsumo de obesu betumi ahadwene ene kure pa akom kopa wo ne konkomafo pa ne yesisi museye Women of faith was say the Lord is our victorious banner. Women of faith was indeed the Lord is our victorious banner. Na women of faith omo ene Mrs. Genevieve abrifa ye boa aka manchirim ohnini adazoa. Was odofo yi. Bramie mo mpaye no mpaye ni mpaye o. Na ade bi e beba bia no mpaye asem ko a. Eno ti obi bia da wonya yafunu enwo ba wawade emfie duenu ni ye nkumafo hawa dwene o se bramie mompaye ne bia sipen wo se bibia ni ho ye awurade jore na eno ti brei ne mompaye pa eno ti 12 October ya eno 15 paibo ase ekosi 17th on Women of Faith platform so enya sem keto akora wonderful ene woto aso bompaye wo TikTok na brabehwe wo manfo a ebufa so ni mu adansidie odofo te wo ye dai na kwankyere no de kodanta de beba pregnancy kit no efiri se wanyema wie be test wanyemo ano no eno ti bramie mompaye no mpaye ni mpaye wate efiri se empaibo etimi ade nyina ajo na 18th of October ya eno ena wade dwumade nyina ekọ na wie ye question Adan Hall ewo cultural center ye ko bompa ye kese pa na sampai bo we nyina no nyampai bo bi ye wo anopa no nso ekosi anopa nonkron ene ye bo sampai ye no efiri se awurade obetie wa obetie wo wonofo eno tisi ye ko bompa ye dia kasamafo obama dwumade ya se eye prophet pa ofirinkran neba anyomtofo a wobeto nwom ede agi krupo twedi amponi abofo tata no asori afiri wo himam no de nkoda no abrema no eye minister Audrey Japan minister IBJ omo ene de nwomto ebeje awurade krupo twedi amponi ametata eno to hini adazoa any woman of faith for say orofo bramie mompaye wate na akwansidie biada aba na unya eba ento oyafunu mu no na untumi enya bi entry na manfo nya onsa wo de treten so no orofo so wo ba yakopon ebekasa koshi Adan Hall
18th October eno ti woto ne sa afra bonti sofo nyina se brɛ na awurade nyankopɔn enkasa wo ho ye kɔne akwa numa kurase aduru reko heba mixture orofo reko heba mixture ni se fatete atempɔn no so a enka ne dudu ane ye numa nsa ne akɔ school no ene ni nyina agya yo broni aduru na ekuma manfo a ye kɔne reko heba mixture ni be koko no ebitu ase kama pa na de amawo orofo osisi no oya nipa wa ho odi nyina na gina osisi so eno ti say pressure low higher reko heba mixture na mekanfo nam de ama be man kase wo mpam ma no didi ani didi watam juice kadie no mdom se teto zako ya konom no ma ne mmemwate immune booster dro kase pa ene reko heba mixture yenko na yenko no bi ebebo ya kwaniansa nyina so eno ti se wo pebi aton ateso mfa so a wodofo yenko Fred Menseba ekweu time FM wo boase o free FM wo tachiman boga one of God pharmacy ubenya biato ewo ho ena promise ba enso ewo adum yenko ne yenko to reko heba mixture ni bi na yemfa ni adwuma omafo dodo no a ena edi ho adanse ebo nsem hia se aduru no eye adu papa 0248672271 0248672271 reko heba mixture ena mekanfo nam dia ma yempesi kanfa nto ebotum sisi a yankote aduru bra ya haba bibia yisikasem ewo man Ghana mu ha odofo Sompa sika kase asem ena mekan eno ti fa phone no na ehwe so yie pa na ye menkyera o sisi edisika no star 426 star 18 hash star 426 star 18 hash na send call all network na o select call all networks na select Sompa FM no prompt messages beba hihye ni nyina na obedisika pa ni kasem so oduru ba bia no ma de mobile number na hye ho na sika na baba beto National Lottery Authority in Sasha say only fear doing what for some enkoso kura mega cash lucky boss say win big na yisika kese pa committee member maminti oru yentoa so na mukuru ma 7 no ya agyemen 7 enti na aja na me de na me se na enka me de me nkura adwen ma no because na me se ye no ye ne ahemfo anante ache ye ayegusi da so na omonante ekwan fie esua amane ne amamre ntina mnim se enka me de maadwe ne ba na beti ase na enka wotie de America na se fra busua no ne fra kru no because asem na aba no wo fra kru no wa mfra busua na enya adwuma che se kru ne de hye na afrim no ntu no omo kasa eno no obi betu omofo se yinko bia mu no so ebia na we bibia afrim because emema busua ni a ene wakotu abla mini ho no ma o se ma bie so obia se wo ye komfo o ye sofo wa be kra mese wa mo bi so eno ameka sa asem no wa na mini ho enti mi nyini me se wo bi so na me hwe enti se won pesa asem ne de a wo na wo fla busua no ne fle kru no na ye nko ye wie so a wo fle kru nche se e de a mususam nti na me se fle kru no ana ye abusua no so na me se o mo na amu ni o mo de nti na me se fle o mo che se ebia nipa gidi nti ebia no obi ayi bibi o mo koye adwuma no na woni ho Zongo ene so se ono so mutu furu no so ne woni wo but omo ne beka den so omo tu awie asia awie enti omo bagi omo balance ene wotu aka ona na so omo kotu wa nkobi enam se obo omo pa awie enti ne wa nkobi se ada se ebia enkrofo no ko omo kotu no mayi bi hu bibi ana se wo omo kura no ono mayi bibi dia abusua ni hu enti wo mo fla abusua no de omo beka de ono omo nkomo ende mi nhyew ende mi ntimi nche de abusua no so beka fla omo na wie so a ye council for no committee so wa fla na ye wie no a wafle kurumafo nyina aka ho eje yakọ na musuo bi ebeba kuru no so no watime yi afro e de amakuru no na entimase ase minim nyansa dodo na dabi nyansa dodo na minim na nam se me mane monante dada a ohene bi okuru mu enime se de mesitie no kura de oka kire wonua onka bone di dane na ana mepe asantima ewura ye kana asema ya boye mu kakra sanetie oka no kure wo ya de na nya afa na obetena ba bi se na damfo ne wono ne nam o na ogu ne nsa na oyesi obeka no kura kire wo na wo hu de wo nti dane no o ka no kura kire obi so a esem no kura kakra ye kan nti no ye committee fo no enam se ebi mo empe no kura nti no ene no o ne ba ndo do na ebo machi se eno na motive ne so ma nya de ade no so aba no wo ya we omo se sei yeah adwa se wa ne aponsa ye so omo ye hefo omo kame omo emi committee fo omo kame ho ya de no ba na bedika acheche wo mo omo bo machi wo se ai o ti honum na woni ni abre
ekuro nso kan ko da me no me nyina akoma so ntini ekọ press e be bu akuro me kuro na koso ade ntina ade be mu ne ko ka uko gina ba bi se me nya ade se me ka enti ade no chi a wo ten no eno na me nya ade no oh Ghana ti o mu nyina abu afu se ma nya ade ntina me table so na chi ma ye ko ibi TV ni so na radio so ana se na me table so na chi ekuro ni kan ko da me makoma so ana ma fle wo hene no wote ase a TV or radio obi anti ba wonte ase no come off on wan we go hene na mu no na kan ka bi because o hene de wo hye na se enti ono be ka asem na be yi ano o ka papa bono so bo tiri nko uko fie nso na wusugu yem enu ntini me che na ade ma adwe ba na che se ma adwe no akoese me na me be che nyansa na asrobo me apom me se me nkama no ntum akate ko no me fe ne bi na na kasa nkasa no na kasa nkasa because onye na se na na kasa na o de o be da kasa because na se asase ko o di ani o di ase engineer na kasa be kasa enti na se yanka no ntu yaka no atum na beduru anu mawi a afro ka me se ade ntire se me di akiri na o ekromafo no to aba se me meye dai njo se me di akiri na de esiye na me de a me ye fa ho no me kama ekromafo no a o mantie ni bi ensote me komati oba do kra de ukura de asem no ntamu na esiye eso so wo se wa ante da ana me za wo asi wo ntamu a me ntamu me mababati ama ona bo abo amane ama ona bo sobo mamane ni nyina wa ante na ona bo na me sinya hwe didi yiye na wo se nyina yepe na ekwan mu da ho ma ekuru no because katachie say ekwa asie ye ho a fa ko omukotu emu no eno ne emu a yasie ni ho ana yasie bebre wo ho eno de obeka se emu no we ne emu afa ne yasie wo ne nipa na bi on pese obeka no kure emu no yasie bebre a ye konkoma na nkra akra ne de hye yasie ni ho ne ba asa na omukura kire se ene se ye blood ade amomfa ye nto ye bra ne nchen sana na busuafo ne hwa ne ko kire ye eye ezongo hiri na kire ena ye committee so ye ko bi mumu ko bi ye ko bi se wo se ye hunu ba bi a omusi amu na jase ye de ne to ne bra ne nchen na aside ne bra ne yasie nipa ne bi sha wo ho yasie nipa bebrebe to aso omo de omo na kwam ena mema menti ase ne se sa de no mo ka so da kwam no menti ase bi ko ekwan ne ba first grade yi no wo yi kwan ato asa yi gata asa ato gata ne soro ena asie ne wo entiminim se obetima asa akotra gata na kwa afoforo dia ena menti ase no se kwan da ho ena yi gata enso be fam akọ gata no achi ena asie ne wo ne ntimihu ba bi kuro na ombedo mo kire se na se gata ni ni a na asie ni yes eti suo kura to be ba be fa gata ni enfro ma asie ye ho ena kwan so ate ne ho wa kwan so ate ne ho because kwan ba asa na gata na ba ena emu no ankasa no enye no kwan ne emu wo yasie ni ho emu bebrebe na ade ne wantu ni nyina so amfiri wo se oni nyina wo kwam ehoro na ene de ena mentimi hu de abusia no ne nana no ewo de bi wo betumi ehu kire se wo kasa ye mu no kasa bi otan bi wo so ni otan no de anu aka me nyina atiri se de ma mi hunu mu ni se ade no gata ho isanka yasie no gata ni mu de a wo se gata ni mu na emu ni da gata ro kwan ba asa na gata ba obi a organ bia ni se ye kwan a ekwan ba wi a ne aye gata na ma no nde se nsuo ni mfa gata na chi de obi afi animu anase ho no masala na kire se kwa bi suo no assembly fo ko bi yes zongo hini ko kire ye ana no so nya mu nku a yasie ni wo ho dabida enti se ko tutu amu be 10 ana 20 kura de a kene na kan fum so bi ani ho kwa bi so ende nka no ano no enti we oba yi nku a yasie no ko ano we na anyu so be kwa kutu afiri ho eno nku ane ade a ono kire se baafo abona mane na ya abo ate abona mane dominance hene and dominance na abona mane se ewo kwam omunyi firi ho okay janko computer so dwedi mna sisi me pese me di hini ewo me fie nti aya na niema me di sese me fie di se metals me WC no me se wa set no me pe ne popom ani di ebe che di ama me enunti ana metals de ni nyina me to free frank enterprise tas no size be na wo pe 60 by 120 60 by 60 polish and rustic 40 by 40 polish unpolished and rustic we be ni nyina do frank enterprise now wolf tas no 30 by 60 25 by 40 and so many do ho wash room floor no so no
30 by 30 sizes ni nyina ni desire ahodo bi a wo pɛ no obenya bi ɛwɔ hɔ na ba WCC na ahodo so de a water closet ahodo bi obenya bi wɔ hɔ kitchen sinks and the taps ahodo obenya bi wɔ hɔ washroom basin and the cabinet any Turkish doors papa orikoto ofie na no a comfortable mu ko wian so no Frank Enterprise na obenya bi sɛ so ba Frank Enterprise the market magazine room and Sanabedu Bernard filling station no abrosan ye na mu a ho na Frank Enterprise ho na dey asem da kura ne say so wo buru is bono any ahafo ekwa akopem no for baby a se o pe task papa ne ma wo bosu bi etu akoton a ento wani nko baby a so do we che Frank Enterprise ne be ma oni popam ene de ne bo edafom fre number is see a na ti asenda attend de maka kire we number is 0245 283458 and now says 0205 987868. Now, what's up? Say, you come from good Frank Enterprise. That's papa, doors papa, any WC papa headquarters number 1. Worship Center, Bosume Mpaibo, God of Possibility Prayer Festival, no, Bosume October day, Eduho, Eyemenu Mpaibo, October Bosume de Toso Dununai, Enemy da Toso Dununum, Ewradin Centre, Nina, what ye be ye Juma say, Ewradi to me be ye Juma, Mpaibo Cassia, a crow, Jia, Fahudie, Kwahusai, and in Centre, only Ewradi Mabon Punimpu, Neuradi Bejo, Asem Mpe that's what they say, God of Miracle and Century Nyankopo from Tifo Bishop Abel Sakikwapo Sida so Ayang Wadian Century P. October and Paiboyase. Tauha no Mania would no Quada Nina and Century Nyankopo Paibo Kessia Yachino, Ubitia Dancie, Beshia Atum to Fue, Dojo Ahi, Joshua Bano, and a Sida Atum to Fuenina, Onyankopo Tifo, also for Bishop Abel Sakikwapo. Ewade basa de na ye meduma sadie ode na ye aduma efri tetema beka ye ho ai ewo atomako fodua Sida Worship Center Mansina Hospital achire hwa God of Possibility Prayer Festival October the 8th and century beto disenso na wode pie desawia anti entum osuru besane ewrade beye na wo aduma beka ye ho Sida Worship Center na de din ne de wonam nyina no enye ewrade yona Fre ahomatu for you so 0553535389 and 0557000967. God of Possibility Prayer Festival. I read it me adinina. 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene efa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ya adwuma pa wo mu yenti abaso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo sciatica expert enra ho na metese wo ba no se wo Canada woko suku na yesi ajape aba no nso okọ na nso no de okoye adwuma mese amanfo akwa no enya gro ya no ho na de won kosa no Express Group for ya Express Group yes Express Group obia na nya bre pese otukwa kwa ama no ne de wo de obekọ simple if you want to study and work in abroad in any of the advanced countries like Canada, US, Australia, UK and Germany they will take you there na say you visit and now turn so a wo ko Dubai, Canada, UK, USA, Australia and Germany numa wo de obekọ say ya adwuma so a wo de obekọ Dubai, Qatar and South Korea and if you want to write an international test like IELTS, SAT, TOEFL
TOEFL, GRA, and GMAT. They will assist you to write. Kumasi, Asafo Leba, Runabout Wa, and crying. Kanechi First Light, Tema Community 18, Lashibi Goy Filling Station, Sunyani, Silver House, Our High Court, Tamale, Ayama Building, Yabe Tamale Teaching Hospital, Takrade Market Circle, and our offices. Our my bebre so telephone 055 555 0067 and 0249 000448. Only we define every day for everyone, yeah, the luckiest everywhere for everyone, yeah. Only we define every day. Ewe yama ahwefo ane atiefo nyina kwa babiem eba sompa Asem Mpe Nipa so asisema pomente me ho ase eno na de beda sompa Asem Mpe Nipa ne apene pomasi bere ne de ama kama ne nyina nkamfo asondu abu ano ne pese nom na santimema na de be ne sisa kire jamasi ama atwene ana si yasiefu no eni kwam komitifu akohwe eni kwam zongo hina mpempi no so bi firi mu a okokire sase ema ye bo amana ekope ne korabia no eni kwam fa ko yesie wo bai so a nana kofi jesi abebi o se dominance hene nana yaboa ten se ewo kwam to hwe no kutu amu no firi ho emunu so ye kwakoto no yesie o manfo pinu anso wo ho ne ba ne se no bai nko de wo kwam e de be potin ne hye ho eno so ya asem foforo na ya na dwumadie we ya nche ya so nti asem saa na ye nhye sufa se de esi hye ya nyoma no ba dwene ho nti ase kokosachi wa me bofo tene no ya de ne die ma de sefata no ene wo ko meeting ne nananom kohyiaye anana kofi jesi ababi onu oka ho papa so de wokotie wokom community bi meeting no de course no kam obi antie bi saa ne ye adwuma no papa kwaba oboso mejo so katachie bibia boko Kristo adom na so e adom eni ahweyi eni experience nko a ene no kore kan nko a sanete efidie su ntwantro aha yem nana kasa obi nkasa bi de bi ewiase oboso me kasa menkyerɛ adwuma ye yema nipa yema awrade tuetu aduane wati aso na sanete enti ha Asem Mpe Nipa efiti yame boss eye omna samoa ebesi so ene ofalumba mo chese no kure kanko a ye ba so ntete papa amade amaye no ene nko ane de koyanim ye kan kire wiasema nyina se ene nkomodie bi kwoso ene wi anwumire ya na wo se ye hia nana kofi jesi ababio ene mpanifo ne nananom bi wode chem so ye koye se yankode ye kwa bi so no ye so kure ni adwuma ye katachi okweri ne firi mu aba Yaw Oforisuo se bia na obi pe number na number na 0244 80 14 26 0244 80 14 26 0509 43 84 o fresa number na anopa ye wa ha asem bia chiru so bia no wo achichi ni benche ya won ne fabre wo ba so na se wantimi ankwa be mo ba bia da na bibia do atimi ayekama Oforisuo asem da back die tie nyina ne se ene ekokohia nana se adwobrɛwo osese adwobrɛwo nana de nana jesi ababio mami dikro ose adwobrɛwo odru tawo me na me ka kyerɛwo die wo mu ne se ose yemfanto kro nanim ene abusuan a nana ema efunu no kokoma abusua no nyame adomo a amamre ne amane kwan so a yeso ye ma abusua no obeye etoso mienu papa yi ni fie a no ka se papa no emfa ho krata emfa mra no krata no wanya anye omuntra ho san se ho ono ni kuro no oje ahoho wagya ntafo ne ka te wajaye
onka onye sa wa panimu eto so biem nzongo hene Oforisuo waka ho bi nzongo hene because me koye na according to nana asem o kan say asem no o de tunzongo hene anim say efunu no ka se o munkotu na emum enipa no kwa no munkotu funu no enyo no nana ne ma sa nkofo no kotu funu no eye nzongo hene enti my friend on baso be me na catch you playing nana say enkrofo no munkotu funu no sa 3001 no nana so nyo na je ye nzongo hene na ngaza ene de be mre nana kwa na so wonye Osei baby a ono no eka se ono enkonko kire enkura no mko kire no enye ho ena a friend say okoko kire omo na emum de tie nyina ne se on se na na se ebra o metena kumo no nzongo no ewo omo asieye ena ye akanfo no so ye dai ewo omo asieye na emum no eduru mebi a no na na oni ho no na enkrabofo no binim wu a no ma be sie no wa asante lai eno no hu ya na so ompe na emom nzongo hin no ka te ne se anamo na wotu no onse abusua wei nzongo hin ka te ne se onsi abotre no no nanim asem o ka abusua wei no kokomafo no beti ase ye ntina na se sa ankrofo no ko tu funu no na na se nyo na ebo mo pa omoko plot no so no na se nyo na ebo mo pa diakoduro no nzongo hin ena otu anamon eti ye kwa ye nzongo asem no kan e different from the ye kan dize buziano na chese zongo hin ne kotu funu no ana se nana na ma zongo hin ma manfo kotu ye nana de ono so de don o de tu nzongo anim se baabi o masie funu no ho no on pese o mbesie funu no a de tu nzongo anim e ma nzongo hin ka se wode say abamna ne amane kwan so no mbeye etu ono kwa no wonim tam kura nzongo hini tim ko tu furo no nti se furo no yetua enipa omko eye emusie ho no a omko tu furo no so no nana so wode nani ko tu awisi a na hwene santem ten ya na watwa ntro na nya nana kro ya na se o ka kire nzongo hini se o montaade yeso otu ya kai nana jesi wase according to sikano a ono no so ho no na nkofo no betu furu no nzogo hine beka ten se enkofo no makotu furu no o mata de so mo no o muntimi nsa amfa mafie no otue sika de amana na se be ya abusua wei no ebebusa ho asem a etu ono kwa na kra se wase no go hine kwa diska na ba no mpeso obeje o se sika no kra wo committee na mo wo ho e wa amana ne so e na zongo so wa amana ne so e na mo nyina mo kwa pam se ha ne betu amana no na si de na san kwa dan se ba bi a wo kusie furu no o de ne wa amana de de me kare se asem no se ko ba se de na se asem no ase on pese o mo sa dan asem no na yeso o yegu zongo so Ofozo biblem kakra according to nana se okọ mami ho nzongo hene fa we machi bepa na tell se de wa ye no mfa nche no ani zongo nasem opo no so mfa homa no no bia kana asem no defend ne ho because zongo hene ye fra na ye fra na ye fra na ne ma na ne ma ne so ma ne nkasa dia na de ye yegu su kromo nyina mo bepa ena according to ye nua be kasa no se nana yusu kasa bi se oman kana kura asie no a omu asie no ho no obeje afrizongo sem no na se onka sa na emom ni nkyira wuwom tokwa fro na ato akeka me de sa na de ka kire me tokwa de fro wa na ato akeka court dua obi a defend say mu aye den ma me wo bibika e ba cho nana wadaro ma me wo bibika sa sem na ye nana kufijesi abebio kan de ti ameka se ma ye confused ne se ofre me papa abra me na me ena ma chiri be ye woti hoi ene call ne ho
Yekɔ ne nzongo hene tene nkyɛn. Eti yekodu ya na yetena ase no obusa ya amane na papa se menkasa. Na me so ne fra wo fra ye nti na ye de ye bai. Ena obo ni nkuro se. Wo soma nzongo hene se o meka nkyere ye se emu na yesie no ewo kwam. Ye nkonko yi nye de emfiri ho. Na nzongo hene aba no ho se ye pa akyɛw se enka o mane nye de enwo ho. Aka mfra anwea no. Very good. Ma no ho. Na emom no opese eti ase se enye yie na enye yie china efri se baafo na ahye no. Na se wanye saade na dominance hene. Me na me ka kire wo. Eti se wanye saade na baafo beji no. Odwan ye wono nana etinte pena se adwan ye to no 250 million. Na kire sa ahemfie ho no ano. Ena o ka kire mo se enye yie nne. Enye yie china. Ema me ni nzongo hini se atu agina se. Ompa na na acha oma ye se. Sese no ye siefunu asebe enko 2 weeks. Enti sa braidie. Enka kura bebem. Enti onya botre na nka bi edi samayi bi kura na ye hu sese di aye we na. Nzongo hini dan ani okay. Ordinary salep. No. Debi. Jesia baby o. Me na me kacha wonzo go hene wonto me nkasa wa hu. Wadane na no. Wonto me nkasa wa hu. Bibia me wo pese me nya asem. Se bi me nya asem a makacho asieya no. Me jefru mu nsam. Me bossa aka na in front of me he said that. Na chese na de o ka to zongo hene so nya wo boa. Eno de se de o ka no eyo ni zongo hene asem. But in front of me, they are making me tea, no. Okay. And as I say, American. No, Bem. Just one tears here. Yes. Was say no. And me sabena ni suata ta me tene me nia ye ko. Kata che kaka say ye wie ho. Me sa say me nyintum. Okay. I drew baby a o ye guzo. Zongo hene ba ha. Because so zongo hene o me kasa de a. Ofo. The woman say, "Maami akoyi asem bi aba." Enko ho. Me enko ho. According to the nana can say, Ebra omkosie omudishie. Baby omkosie no. Ohone ya asante for lie. Unede na nimi aso da ho. Meba. Mamen kan the kan na meka. Mi kan tro. O se. Ohone ya asante for lie. Na emom Ebra nzongo hene ekosie na according to nzongo hene ne say. Maami omso ya Kristo omso mbosom. Na omuno muslim no omonye bosumsum ntum enti zongo hene mpese omakosie saa omunua no wawuo no ewo what they say enzongofo asieye enti maami we mu no pese omkosie na sante lai ho na nananse saa fu no omso muntuo no so makosie na sante lai bra oba e wa man zongofo asase eso musiefu no dia no makosie na sante lai dia ho no wonye ntum committee chairman is committee baby amusie no eho yesie himfo nye nkramofo ena o yusu time o si time no ye de o se time no ye de so onya kremoni a wonya kremoni a kafini yesie no nkramofo asie okay enteno na nam so ma asase no asa nkramofo no mo de kakra bi ato mo a mo mfe nyame no ba di na de not da for na asase asante for na go de wani mu abekọ nkramofo no go mo wa chiri kwa yeah defending asem no eba ni say kura na mani age na che hu aba ntu be defend hu aba ntu we defend hu aba me ka kire o say ewo bi na awie bi busana na say papa konkoman ka na okodua na sase no de nana keje sika kire no so mfama no busana no mfama no na yie nto yie busana ofo mi busa asa kwoshen no nana ekire mu say asase na papa konkoma ekokodoye no asase ne nye ono nana asase na emom eye ni nua asase na ni nua no so asase na wo no eye madia eti papa konkoma o ma amfa ama no abunu o de ma no hwe onhwe so na ekoba se eduru ho na se bia e ma ne ba bajo magapade a no de amomo eti e ma no so asore se ono nana no pese o kire se wo de ho na e ma konkoma de a no pese obu abusua no ayi nti no no papa konkoma asase na wo so woje no asase no enye ohene dia na emom no eye abusua asase a ebra papa konkoma mbae no
ɛna ɔmo de maa no sana na ɛka kyerɛ me madam enra me no kasa yem se mokɔ nana kejesi ho ɛwɔ ne residency baabi a no tie no ɛma ɔka kyerɛ ne wo faasi sɛ papa konkoma mo fa ne kan busua ho na mmom asase a wɔdɔ so anka no sɛ atu kuru a ne kyɛfa wɔ mu ni ɛma ne gye pene nyɛ saa na ɔka ne nra me pa try ne si dai na ɔhen poporo wo fam nimpon ɛde ne tɛkyerɛ ma ka asɛm na wo pɛ so dane no ɔse ɔhɔ de ɔma yɛ kwan nhwehwɛmu biara no a yɛpɛ sɛ yɛ nhwehwɛmu ekokosi sɛ saa asase no a papa konkoma se ɔmo de maa ne sɛ bi a ɔnɔ ne duru sɛ ɛtu no mema ne bi no yɛbɛtuma kɔbusam sɛ kɔbusam na kejesi no sɛ kame me Oforisuo na me kɔ hɔ a kame bu sɛ ɔhene sɛ na na hwa babie no sɛ papa konkoma babie odidie yanka na yɛte ayɛtɔn no no anya sika didi okay na so kɔ bi na so ma na compensation be na de ma no ade nkɔ sɛm na mafo di ne Ghana mamu aza anka no kɔ tu agu anka no so ne yɛte a yɛtɔn no nso anya kyɛfa eno ti so agya asase ne kura firi ne nsɛm a compensation be na de ma papa no the lifetime adwuma wɔ yɛ nyinaa ne nkwa nyinaa wɔ kundi amankafuo medical card yɛ konkoma fo mo aduru atoro papa ye drone three na ne monya de mo bɛyɛ ye drone three Panama basin trase me bo yafu ade benko na se rembre ni meka na fidie so sɛ asantefo no bi pasisie meduru so amena amanfo akisu me de bɛka ne bɛka se medical card to sɛ asantehene si tuo ba akopɛ omna samwa ya samo the woman answer chair chief on your phone ya no asem we boss ko do baabi na anu amre na ma yakwan but then no me ji se phone na bi e wodo ma ya wo yeto enya nkola amanfo mu tifie mu ti asem bi nya bebie ho keka wo mu e wo no be asem ne trend do ye no ene obi anso tie ne fana but e good say ne yakwa koshia odikro me de sa na meka no odikro ya on edu me bia obetwa ne pepepe de atwa ne pepere ko Ghana ha mo me hwe ne ya hemfo no ya sebe so yo odikro so yo brempon so yo manhene o essese nipa ye very careful because ansana nipa ye do ba be sia konwa so no sa konwa ne ye ketekete kura na ye de usu petom ni a cherechewa mane ne amamre ya obi sha konfo wo nwura mu a enya busuana na kwete wo mu edehye o obi a sha konfo no ye ma busuana nka se me na me edehye ntie kwa akote police bam so obi kosie obi wo baabi na se ye kwa akotu mpo baabi okosie no eno am kan sem se nsuo hu ne ade ade a ye ma police bam de di kan no wo mo ne opani unit committee meboa wo mo ne April ho no Yaw Oforisuo mu tie ne a anytime be on best stand up babia na papa we so moto abama no o ka ne kure wa ya de pa wa ye campaign man yeah eso moto abama no because obi anko on ma kwa ku wa ka ne kure so ye so nye ana make say obi a nka ha nko ma on se wo mo ka ne ho no o mu nyina wei wa ko gyina se nto abama ka ne kure no opani wa ya de wate wa ka ne kure we kura ye kan nyame ampate ba kodu baabi omo te omo de omo asem ba asem ne ha wo omo no omo ankotwe tuo omo ankotwe sika no ebedu baabi ne omo kura sai dai ye sa kotetea wo omo ye ni masante asem kotetea ne ye wa ha na mama ya asem so e de ko baabi na musisi wo omo ne to omo nkasa omo nya nipa baabi ekosi afuni wi komti se nya omo pe me kura no na me ka se ye omo pe enya wo omo pe process eso omo fa so bi omo fa ai ede bebiam na aka bebi omu kosie funi yaw wo mu koye no ye busa se nipa ye kosie ni wo no wono nko na ye sie ni wo hwe yaw ma menka sem bi wo fie ra pese otu a wo di pan cross ye nwura wo fie ra o pese otu firi ni fia wo di pan cross no dia ye wo ye nwura matu wo fa nso wi abro no be ma wa hwe ni ntutu yem odwurugu ni nsem se no odwurugu nanum o ma de akɔsuo yi ye musa so wotimfo timu wa ɔwro ka wafo abati
this is a time a yenhwe kromo omu ni bie no eno na ma ye ne program yi ama nipa ye hunye nkrofo bia yi because e beka no kra na kire ade papa ye oyi me papa kejes mini no mini pa by best says onye very careful so far as our tia konwa so no say ye di close dey ye onye ba na obo no so no odi ni di abafrem dominance na utia enye ne body wo mo bo charge wa emom na keje dukro no ene de wudin se ma mi ka se wo se wa me antu a wodwan ya ye beje no eche wono ne tenten na wo yo so no ya ode ye ka nyina no wei obi afa nani nkoro ye o yese na nananom ahwe ama we na koba yese itade we ye koso no eno se mutese ye hwe mu a obi akura woni akonwa kura na de onya de hye kura no wo hu sesa de we eye mususam de wo we mo de ne bucket wa bi aba esi fitinura ye ka o maame asem no akura na susa beto samle ene de no me no ene de no me no ba no na wo so a wo te your friend say ya enya pa bia na ebo wa se wo ko akura na otwa blocks no mo se your friend say wona ne grofo enya pa bia na ebo se koya o se wutimi kotu furu de na se wo ye kase kokumo bia ba kokuno na yebusa se nipa so muslim se fa da kan shafom it is a koba se nipa no se amfana da kan shafom ne sie no so it gamba ko fa adankasa na ada ne moa no akosie ne hefa this is the time it do maybe yaw ye sacrifice no ma bi ne de no ma bi na fa because nipa no enei wo kwasie ne ade nkofo bi ye sie o mu dadada ene ye tu o mu ama ya sasie nipa foforo it di enko a e de na asie e wa santemam we chiwade masante si esi obi wo baabi ne extra kotu a eho amane no amamra no ya nye so yi sa ti se de ye kan aye ntam dodo na na jesi wanya de ekwa bi so na ye di kro okrom wa wo tie ne a e wo mi se ye bo fotin na kotena se de ba ye beka ne kre asante a so obi kira amane a ene amamra mumye nka so ye mpani nsam eno so chese onim nyansa chen ne mo amane onim amane wakora bi onim amane chen pani awa sante ya na sa kwakuya wo brempo na pani ti sana tie Yesu Kristo wo no na panifo na eye miti wo kasam ba koto wa na obi abuso na ho abanie eti se obi kasam muti akonwa so de na komti yi kan eye sana tie wo kire se enoma e koso no eye mususam obi anim kwagu Yesu Kristo ni akola keto ko bu mpanifo wa sonde mu no o shwom papa so ta because they no kanya no kan no kasa bebuom no kan sem bia no kan bebuom enne sa no ma na koso menne hwe ya hemfo enne ya hemfo Yesu enkura nko a most of them ni mama ne ene amamre na nya bu shapen ne so mo ne office sa edini sin ne eso ya bu shapen wa na onkodi eti ya besre wotia konwa so a na eduruma bi na enoma bi chia wo faase bi tifie ne wo tene wa eno nche so onim nyansa chen ye wa mane ne wa mamle ade wo ye koso yi afa na mo romantale munim se bibi be koso de a ene sa sika na mo koje ya mo ka se ye fa tale ne san kofie no se munim se bibi be koso ene mo change ata na ide mi busawo atale no ya mo kowra mo koje hu sika no ya mo kire mo se si akoye se de that means eye fi etatale nyansa fan kofie etina ene munim sa de a ene mo koye sa ye dai amane ne amamra ban yaw aboa kro wo fie kura no se oni ne duru baabi na se kraman se oni ni patra na duru mebi na ne ya oye no bi akrama bi woni ni wura bekwafuom ni wura ne ba kwayare bo no de mika de ne ho betwitwi fiefo sa aboa no wu ni ekosie ni baabi kura na woni kwase esie na ye ya amane etunu na nchi se nipa ne wo hye hwe oyo oba an wo ni esie no sabe wo kwa se sai much the kura na oba wu a na sabe ye siesie no ho a senya wo maame ana ye unwa baabi kura wo be ma no ye ma wo kwa bonten na sabe mai dai asiesie no ada na mema ana kotu obafunu abrabusuani bia ni wo ye president ye first president Kwame Nkrumah ye ko change na kotu na ba no na busuafo gina hobi anka president o teso be kase me ya president mo bia ma me kwa kotu ma de but obabusua ma ne
na na pre ne ho dodo de abayi o mo keka me yaw menye obi ani me menye na nani o wo me so wakasa de demo ye bekasa abo no so ahawa ye nsa ne bon ye kasa ye nya bibia firim se na na so won ne ka ye se izongo hini o se wa hini o na memia o yi ahye so ta izongo hini se okasa mo se baabi wasina na obo mankasa wa enya ne kure so kan enti we asem we no ye de ye wie ye adwuma ne ye wie saa ye ni de akire se na se izongo hini na ka se wonye sei na wona na so so he wo de efa se izongo hini na ka sa eti na wa mane ne sei chi akwesi obi o baabi na ye nsie ne ye na ye sie nkotu okay zongo hin na kai enti wo a wasase ne wodia wo so he wo so odi ntafo atem wo ya santin wo so he wo wa mane ne sai ya se sanka wo ye enti ye ka sa asem ye ntan wo bi se wudi akonwa wa santima mu wa hwiamane ne amamre sa no ma wo nyina kan wo bi antwa ye omani abusuan ni ye efuru no omani na ni ye no omani abusuan ni ye asem wo kwan fa sasemu aye kan asemu aye kan se kodu fikasie mu a omo po mo challenge o da bi se fikasie de ye ko wo de ye kan sa kwa koi ya de ye ko bo bi adi wa na wo se dominance hinafo ene se e wo kwam ya wonim sa asante onim ye se emodua meboa nti obi bodua na ko fikasie mu a de di kan aye oponso asemu o kan se emodua no ye bebu afọ ye wie yo ye bu afọ wie a ofenso somebody ye wie ye bu nipa no fo wie ne chi ne de dua wie sa wo was asem opem so kan wo bu so ye bebo ka ye wie a na nanom akwasem nim ye de na so kwa ma ne bo dua eti na nai wo kan zongo hene we se nyame ene we ye se okay ni nyina nkanfo ano asante amane ye si obi o baabi a me ye suma obi firi baabi ana kwakwafo bi o munya busuafo akwakotu dia ko baabi me pese ebusa eno baba no kwafo be ye amane ne amane nyefunu bia na yetwa ne baabi o baabi nyefunu bia yetwa ne trinwi nso eno nso enyefunu bia na yetwa ne baabi se ye kwa ye no ne part baabi yira yo the word efunu ne de shefam no ansa ne yebetu no ti se mistake kwa na ba ya abusua pani ene ayi abusua yi se omo mpanimfo bi wo sirem wo so omo ba omo challenge na na o ti asem yo omo so omo ba edi eti na na ipre ne ho asuma nipa me ekotu na na ekoba se izongo he na se wo so se na na ka se menyi se sika na nka me se menyi o etu opani de nyame ahira wa yi sika yi na me se menyi okoje ye den okay yaw Genesis asem wo yenti ase asem we no ankasa me wie ne ne de me wie because zongo hene se na yi egu no so na me de ha me ne se o se dominance hene se bafo o he brempon o se e wo kwam bafo onya daje mko se asie yi o na de na akoka asem e de to ne so the nation anchor ya ra ni shani pe bia senior yanko computer so gbe dim na sisi ya san wako Kwame and his uncle are almost here. Wait a minute. This one too, your friend Kwame. Wait, Kwame. Asem the same Kwame again? Yes, mommy. I'm the second coming. Into all this tension just to reintroduce that broke boy from Kaswa. Why would you deceive the family like this again? Now I understand the whole delay. Troll from Kaswa dear. Why wouldn't he be late? Or be late? Of course. Coffee be the luckiest. Coffee from Georgia be luckiest. From not the cause she be luckiest. Me and you coffee be luckiest. No matter why you're luckiest. Everybody go be the luckiest. That's Kwame! Send your God up boom. If you put it toy, so would the coming of the Son of Man be. Hey. Is that his car? Everywhere. Dial star 712#. Choose your ticket. Enter your lucky number. Follow the prompt and let destiny handle the rest. This promotion is regulated by the NLA on the Caritas platform.
ante saba e wo mo body ne ma nke kwana mo ba o ko se ena me di asemasi o kane ne pa no na saa na me so ya na wode me edure na ade me nkwa no Kingdom Garlic Bitters no ma benefit me benefit why oso ko to de abrewa this man abrante me chuve wonante kakra na wabre nom Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules ne nya hoden abre bia Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules asem bia nye ho edebe ne wahu ama wani agise senior na me wife complain won paso no Kingdom Ginseng Power Capsules nti se sia mpaso aye Kingdom Ginseng Power Capsules emani tie ni asumdie befi abre bia oba bia o de pua haw no edro ba kupa wo hia ne Tremendous Capsules esiesie wo ma wo ye oba asima enuro yi wo benya bi wo ba bia ye ton nuro bia Kingdom Herbal no challenger Osei Yaw Oforisuo, na me se Debbie. I take a power, baby. You trip me on the Adriani. You sour, baby. I want fair. Mama ya numbi na ya mo komo. Give me more, I know. Ini epe mema komo na abo. Na ye bia dey. I want fair. Aha. Lawson the Ray Bitters, bro. Lawson the Ray Bitters. And then one son. Lawson the Ray Bitters wa. Oh shit, my na yero. Hey, Lawson the Ray Bitters. Ventra. Cheers to Lawson the Ray Bitters. Spain. Nyansem, one time many power one in feeling watch it, and says up in front of FDA, Ajay, Crafty. Okay, ya kwa nim ya nim ten dominance mami. Omi omisi mi hunu di ni bonso. Hene no kwa nim se mabo. Na Kofi Jesse, ona ma amamfo akotu obi funu. Abusuafo nyina ho. Ya asem kese wa asante member. The nation's anchor. Ya radio nshira na onshira busuan ne wahena o mami hono na mami so na mpanimfo ewo kuro no nyina nso ya sere radio nshira de amom abapa ne ebedi kan abo na baso ya ka chance won fa nhye ne tirim se anamo a watu ne tan be doso ndi ono a wotu anamo so onya ho akokodu se ye den ya beba ise ni ba mama bi aho ahi na nokore kanfo bi aso pie kuruma obre ndi obefam onchechire ne wre ya ono no firi ho na ona bo as assembly man no omo to ababie motu na nka memepe nka mani beje pa iso wanye na djuma as assembly man ne nsema metete ya na ma honhono wa akire ho pa opanyini bia so afuna mu asua ya wase mesua mi yare ye ni sum bia stop obi from adwuma wo so ye man manfo Yesu Kristo ba no ne asuafo ne nam aburufo ni mu mati ho no akom de won mu pan bi we na nkofo ba se papa na ye homeda ade na obubu aburo wi ho de om ho che om amfi wo ndu oba asole dem wo na wodi ni djuma na na nsanchene ko so anom sa ba biem sa eja na ye homeda na ade na wo sa yade ne ade na obuza sa ye homeda ntini ye nipa ana ye nipa ntini ye homeda na wo de kire se onipa bia no wo som da ye se ye home no ubetim di age wa home anya bra obi wu ana obi pra na ade ge wa home oso ko pen puma sibre yemusa wona bo se nanka wo hini ye de na ba sisi ye ge na sase 4 acres ne kama fu obi abase ye ntinko ntuntuma ma bia na anko mfiri wo nya home da ne nto ma mekonya na sase bare ne entia na tia obi nto wo sole se panyina bedi akire no wode ne home da be hye wo ye na kuro no ye se ye chesika bia mo na bedi sompa ha ne ne ye de cha nko be mane se woji obi di wanye mere no ana ya na se be ye preposition but mu adwuma pan se nipa ye no ye ntimi nhunu se ye be ye anokwase na ye no na bo wa ha na wo kan unu ye ho na obi achirim se de ete a go pani abapa yi kan mahunu wo hene na na mo bi a wotu no mo mpene so nye we nhu atitirinti na bapa odi achire ba ha utim se wuja na enema bebiri na akoso ho mo bonye so e wo kuro nim do hene bibi se ya na mo ntu obi se ko so hunu se kuro no nheda nhia ho wa muani ana o ho no adoto ne amayi ada asem besie na ohia moa no na bonze kuro ni ada na o magi ama
but mun nyina na mo ye mpanimfo a munnim ne ye koso anka mbetima beka ho bi na nka nne ne ye ka ne nei amonhene hu babia wogina na watoto na kwan ye waja ade to ze homeda tinane yiri ngufufu mane ni ya munyai sa mu pe position ye de mamu amonhwe meye hu adumane yentimi nkonko ye ni ya ye firi ho ane ye ba papa ya na mo ka se munyi ni se won ne kan munyi wono ane kan me ni ohene ne kan nyina me de be hye sa papa no sa akremoni papa no wono ane kan zongo hene won ne kan asema ba wo be ba ha wanti no so ye security de number eja eduwa ne ye fere wa wo mfa me papa se me ko ho nyame na manko me ko ho nyame ene se manko ho kora no mu de ye na ye panyini eduwa wonim sa ade no wonim bi ye kan asem fere chede wadwene wa wie wo so ntimi ma ha no ya anyere na won so no waka omba mu di adanse so tena na anim grass na naboa na watima kan che ohene so oboa na ba bia asem ne ye kese na kire wadwene so oboa ne de ene ye odin so obeka de a de na ne gohia munim komo amudi na abese wa ukuromfo no utumfuturo di bu omani o mo ma do ne ye nkiri ohene ne mo ohene ka ho bi de ba so di mu akotene edimu ontena se nyesa ema ukuromfo unuano mama anyete se me na medama no bibia mehwa ya amamo nanso utiri mu abo mu no na wo penipa apira no ba na ne ni besere wo yese nye nyame na ne bepira wo mu o mu mfa za abrabo ne ntena se anamo bi wa utu a no wa wadwene unua ho se ye me ne nke de ye me a nke be de magie de se sa ho mu kurom ni ye o se mu papa ya odi ezongo hini wono na he de twa ba bi ofiri se ye be wi abetu ofiri wono de ma mo geke because oni ye di jawo it is what mako mu baabi a ye beka se wo kwan mu dia ne na boa pa ye wunim ne na wo ye ndi adekoto ho enye ohene na kwakire o masase no enye ohene na kwakire o masase no ne ye de se atumi na jawo wo di asem na se wa hye twagwodo no wo ne ye de ho ajawo wo se hwe ne tutu anamo ese fata it is what mama unuanom baabi akosie funu no wosie wie ye nanase na yie na watimi sa ne nanakotena se dwene ho de a nti utina kromo dadaada no kofo fufuro wuye no ada no wamo mo kwan ho asase na we mu pote na atimi de komo mo ne ye wie ne yesi kotu nzu a se de nanaka ye no gross enya vim dimirika ja ebusu ewo atima kotu kope ba fufuro de asie de a wadwene ne wanamo a wo de yesa na ne de hia enti ono awotifie no wotie bia ni tibuo na bebu ne fo na fe saman no ono anya ne ba bi go no so osunsum ampa no mu nyina dua woka makam se dakoro pe nyina be wo vratas fo asazi so du ya de ya adwene ho one day pe obi anka no maba du de ade ye obi adwene ho no obi awu ba bi keke anya wo de akoma ne ba bi nanso hu pose wo de goto ba bi amajaza chino ya sa mo abetu no hunu se wu de hene ya mi feel no anu me banana cages me de no madam fo pa no na wo na wakotena aburuchiri abobre ni bia proto enu kota protesi ye proto na abekon ntokwa de na eno ene se ye hia wanka we gu nzakura ne bo de nche asase na mo kon to eno de ade a ede na mo jan ni mo nyama ana mase no de ade a wanya kurokuma ha bi di so hene ba bia akotena abobra wa aburuchiri ya udi ma metoto emo mo mpe wasem na daachi wu a ni beti metwa agade se papa yi die ye nya ne so ni pa bie pesa di ni fa wu die na duane kora ye ni pa desa ye hunu ntutu ye bia ye disikadwa atam da bia kasete ye Europe zo tu vo setu nani abre pe kwanya faso a asantima benya ntoma pa afra mumunya ba bi kitu abi ni koduam sa de din foforo be kan ho enne obi a wo pe asante to no wotie se ba bi ye de da funu keke kora no ye se ohene mu a wakotu a ye nyae na ni monyama asantima preda bia ye wure tu ho kwan ye papa ye hu na ye di natam na wa wo ye ne hene wasa aboa me ye di natam kese na ato no adedi adam ye munim azemo tuntum eje fans ade na de koba we kakra ye si ye na sebe wo ye di kuro no antima antoto we di a ene ye di ni papempem mu ja wa be da ye so asem ye ya tena ya zingonwa kan TV zo asabi ye wura tifie no wagina homia na sumya ne chan ya se ye bo asante din aka bibie case gidwa we wo hene di kuro antima nsovo case bebiem tena no bi konya asam dia batu anim zo yo hene editena so na bu ana asomdie mra na nkomo beka ye kura de mfa ne se okura na asoma ye ho ana asoma ye ene nti uka wade hie tena se na de wo se de ne abebuo ne afudu a di gomo nsresre nsole ngo tren no beduru ama mo yakaka bensama ne yeka wi ama fre
wo de wa na ahye da ye tumi na ade aye du ye du mfa bo apa ye he da nya azaze de bi emfro se ma de hye no ntimi nyam bone ye nya na kuro na ni mu mra nyam ediwe de mese mu mfa nchame ede ya ne ye mpadwan bi na me ya nyina ne ye ntwa utimi mfa agoro we nya enzori ase ti de bedi ye su gono ma yanim emi etu ohin ani manza no afre mi di agotena se o gasem ede ade ya yani bra santima mu afiye gakra ka wa be jimi no kwase se ma be kan je woni so be biri wo ani monyama kwesi gagya ma santifo ye mu odu no a muni nya poso na mu di gu vi no ade na aba ede de we komi wura anim no afro de na asie wosi ma de hye no gosi efunu wo kwan ho na wan gwa na ma atumi ejuju azase ne de ade si efunu ede sabe watimi di tumi ahye obi nsa no watimi ko twa kwan asase mu ye de da obi a sa ni pokra de tumi hye nsa no wo wotire dia na wo ka tre nipa no ana fizo ko du ye wura ba ka tre ne se menzongo hene nam de agya no e no kosie kwa nto no anya ne dai unim se zongo hene no sabe tafra che obam yesie fu wo kwa no na uyi ne zongo che sie ndu tumi na kura so hene na wai eno azabe tietia ngofo fa hudie so mesana na entina no amangasa me yonko pa no me de no na me hwese ngebi ye ni sei no no etumi ga ye bibi ene so okọ ene asa akọ kan wo ye panyini na asem ba via gibire ma ho na fa na esi so na so obo na minim so okọ be sa akeka we na agire no na minim so okọ ka agire ne se abawie me a me gibire ni na ma me mesre mo mfa nso ya na me ne ma de hye ne ntraze ne enso obo mfiri ho na nke ya meka biem kura na fe na we na ye asase ne ho ana ne dia ayi no wati metwa bia ton di zongo hine no wati metwa asase ne bia ton adi nya wona asase no wodia edi samfunso bia koso wasase so kogina ye wura ni magoga atra ne se e zongo hine nam de ma ukoye se tia betia ogura ube nu zo ye panyini okay ada na ya tikuro ma ye ntimi hwe ma asundue ma ne ye nya ntimi nkonko ya nim ya di si gura na me busa se ye nuam ye so mo ya abosomsomfo na ye no kore pa ale bosom dan no me ko mi hu ezio ana bayi no baby mgusu nsa nyina mato so sumen se me ko me de mani na ehwe konkoma fo ampa ye wura opinzo otu a giant distance baby ni position duru nyina e wura ho na anu a wo sie ni nua ba asuko no mane ba ya na suma ate ne sumo obre no ho asem odu so ne se ne opebi akọ de ne sabo bo ncheze mensha na obetima ko botumfu abeti bo de che ni di o ma honho ese mo ne mpanyini se eti wono woni ani die ma honhoma na mo nyina ma betena be se na gugu o mo yende snap na gugu o be mo yende mi asem bi obi kan na me ne nya adwe di tina sa me ho kyerem na mo wo abeda na me nso ma je adi se bibi wo na ma ba mo kwaku se me koe no ani se me meka inam se kosi de na kama to na mo bibo som de ya manga na ka jira we gamu ma ba bi se efunu na otimatu nu gwa no ma dina so de aya ma me da dia na ho ntansa ba nsa na aba ha na fe ya hebe biye kofu ba nanke ewura ni bira asole na ne ohene no ono awoto na gotode ba ko no enkansi mi na enkansi a ono abo otu na mo foforo obedwene ho etomre bia osisi fisi obi sisi wasisi ni bisasa bonsam kra ne bawu ntu wade bi na obi pesu osisi wa nya da bia na aba ya me dia me mpese etu bia me yemu odini na danse bo abewu okay pana members kasa na nso ho ya na ye bre ne kra ye be mo kan kire papa se anka fu mo so amamo anka ni bia ba bia na otena no no du no so ye bosomfo wo tu amana to ho sasa no bi betumi akoso koto bia 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 0345404528 0345404528 na yenko yenim asem wasi wa santimemu anono ewo mami omi si di no ya na me bon so mabo yesi ho de mami di kura kwa kutufunu na wo de akwa kwhye domina ase hene na ya abo atese na ya abo atense na sa asem ekupi wura ni momensia na ho de ebekọ baby ekeka kọ no hello Majo so eburu Peter as of Moonlight we dey Peter as of Moonlight we first we tell me kwa mama ayi na tu hwanyani ni woni en tell me kwa ekeka kọ e ka me dey tell me say mo ko tu for wo tu pro no akata nkata senye ta dia na se ko fu wo so mo do dia wo mo ko fu ayi zongo hinu nto nkere ono na ama we nyina ata wo nkuro that's it no okay yeah simple hello hello hello
Izu atwana. Hello. Yay. Hello. Come on, pa yentio. Ofonso. Ebiasa da oyehuna onya de papa enyi dam efa no. Le musu bi no ohini wa kwe. Ohini no opinu komani yi. Anade ohini no pie na konyi na odi no opini yi. Hey. Obia no nobla otini bia anabe busi bia nkan. Ohini no oya tantini ampa musuzu no ya tantini mu mi se mu yeyu mesramu. Yo. Hwehwe mu de age se mamifo no a. Hello. Hello. Baby afrefre udin. Oh, say. Hello. Hello. Majo su eburu katachi yanko membre na yebe. Abuko Sompa That is my no. You never do. Yeah, you flew. You are go to flu. You ever to one year. We put the problem you with my bedroom. Mubano, and some of it is the promo. The woman is close to the good. I'm going to no, okay. Hello. Hello. Baby, I'm free. Menkwa madwene a monfa asam no nkọ otumfo no because ohene ndo okanya nto no wotwa ono na ye ono yi ni nyina zongo hini ni nyina ontimi nyi ngonzongo hini na nko aso ohene na nkasa na ye ntimi nkwa madwene de monfa nkọ otumfo no nko kasa asem wese. Okay, ya ka asem wese na asante amamre na mane na ntiase mamu ehwa na enihwe ekọ sante mawura ho na wa kyerɛkyerɛ nyoma ne atu. Hello. Baby, I'm free last caller. Yentio. Me passa a gente a falar da frente. Só sei como é que for. É se a comuna. Já o falei vai nem muito mal. Mas casal é só como a gente a gente não é mas I will take out on the trip, and rather, I will take out on the trip. Oh, I go on the car. If you had a young man, that was just so easy, and I think you go to the car as well. If you got a man, I'm going to throw you. If you pay out, and you know, and I'm going to buy it. I mean, if a car was 2 years old, yes, I buy back not one down for the car. I'm going to say, maybe I'm going to bring you the uncle shop here, a possible. And I'm going to say, yes, and then I'm going to have an office if they are to get us in the year. If you do that, I have a woman on the wall. Here's the yes, and he is able to see every year, and I'm going to pass on the way. Okay, me you have free graduate. Then him say Asem Kesi say yaba. Asem na woman me come out. Onya papa ke na chintu to bo. Asem Kesi esi my oba time te se wo. Ya sebe o yo ba te se wo. Wawu ama yakosie ne yesen kanipa de owu akoda din. We de mama na nkoda din. Mu woni nkonsa. Poso wo gina ban nam. Na wote wudin wa de afa na ba ye. Ye ba mu ba nra ne ne no. Ade ne wa ma bi. Ofa na Asem ko. O me anya. Ade na wa ma bi. Committee nyame be shira wate. Efri se jata kuro timi gina nanim kasa. Ye otwumuta ye be kasa efri se santime wura si tutu ba akopɛ titenya me ogina ntumi kumi biem de wawu su nim katato enti so yusu sojafo yusu langa da mememfa ho na dan isi nyankopɔ anim ana abehu kwaso asɛm abedi no santime mba eno tie ka kye na ya aboaten dom na se hene baafo se asɛm kɛse aba eno ntime soma memema no firi se semisana na ya aboaten ho de asɛm no kɔmanhyi a onu ankasa meni na ani ni yie muntie me yie pa ɛhɔ na mani hwɛ ɛno tie kɔ na ya aboaten ho wɔ dom na ase baafo ho sɛ asɛm sei na aba na jasia baby o se wo se waka asɛm ato so sɛ yɛ wo apaka ifiri sɛ manhia ho ne yɛkɔ
mo kama koma ntum yam de wa we kɔtɔ pɛn no ka so ba we kura yenye na chinyi ye ba twele tan amanate ye no kura asɛm nko Oforisuo Aboagye me ma pamfo ya kramo ye kɔ long